enti ofutufo de akofa Ɔhaw a akofa Abrɛ yen ebesi sabri ye pa ye ho ayehunu yasin nanso enche na yo ya na nsem bebre me pa cho yenko yo me da se ma me sedu a ene sam kofa tifo okay ahwefo ye chi ahwefo nyina ana kwasem ne se abato hu dwumadi se wa hya ase be na atwem yensa a wudi no enye nne na se be so aye beto aba ya to aba o mamu mfie bebre na mamu etoso nan a wo ka ho asem yi na ye na mafo ya ya ba egichire na amamanyo sem no ne abato no ho asem na akoye bibie o haide ja na de ha adwen ne se afi bia ye to aba wi a obehwe na obi afamu ahia no kwanhia wu obehwe na obi afamu akonya pira ana obi akodi dem eno na ye fa dwumadie yi so na ye tu ahefo nyina afo se abato no ye beto awie ye wi a oman no be wo ho nipa no so be ho nti obi anhwe de wo ye yi na nkofa pira ani owuo ene yare kwa akro bi ama metu bi aso se bi so amanyofo yi da edu ha ne etudi o machi yo enso mu ko du ho a se do mo ye niema na niema aye so ye hwe sense be ka no yes ha ne ko no enti etu nipa nyina afo se abato no de eduru ho ye beto na ye mabunu a ba akire ya bibia ne ya twidi akire abeduru abato so nko a na ehunu se mabunu bi wo ba bi a edi o me bibia ye yi ene ne etu nipa nyina afo se wankasa hwe wo ho no wasetenam na se de wo kana Amamuo no awo ho a mfie bebre yewura de etoso na yimu yi sabe so a niema bia nhye danse samoro su bia na wankasa wo modem a obebo no de be ma otumi akọ wanim yi enti etu nipa nyina afo na ye ka cha ahwefo se obi anhwe na daagye ene ne bre ne de o ye yi na bre no so na wo ahoden a osora akoto aba na wakofie susu anso no ba ne ya som ne ato aso ne ekoye ni enti eno na yetu ahwefo nyina afo mo se ye hwe ya na mo ne entutu ye yi na ye ni obi achi na sabe so a wo mo agye wo ma ne wo busuafo ofi na akom kakra edi enti ne edi akire na yakoye de ensese na akofa Ɔhaw ni prebi Abrɛ enti sa na nwumre yi metumi atu ahwefo nyina afo se yemfa na yemfa nya adwuma na emwae medase ma mesam misa oba ko nka ho osa wo se aba no yato ato nya na ne beto aba enti wo de wani afika kra na wono ana Abrɛ no woni ho ana afi kwa no behu se de situ aba na afi no obewura abato mu obo kra afi no obeto aba wo de 18 years obeto aba enti first no net sen ansa na abepimu na edie yi so yo ma me se do me das ende yi ensesan a abamu an se abefo ntintan fidi abai sa yi WhatsApp ne TikTok ni ade no amma obi a kwan ma otumi gina ba bia ka asem bia kane no na nte sa se manyoni bi kura ba okro mo peso se be bodawuro na nipa nyina akohia na wakana sem na ofiri hɔ kwa na afi wagina so ato aba na nne no se bi oso obi atimi tena ono ani dem na wo so wo bodawuro afi obeka sem na akohye obi ahoroba na akofa abufuo na onso pese onso tena dem na onso yi na no na akofa mentimi ho ase ne wontwi bebira aba na kane no ne nte saa enti ene sa social media no ni media na fa kwa bebre so atu atese no na ama obi yesu se jama de wate no se ye nokre se nya nokre betian se hey yesi pa amanyofo weti ha ye bibi enye ote ya na odi akire se ye nokre se nya nokre wate obi okra osu se be so a asem bi obeti no se ye kan wafidiem bia chese bia no ano no na otu di akire enti saade no na nke sasenke yusu ana se de ye adwuma no kwampa so no na mmom ye de fa no kwambone so obi ti asem no otu di akire ye nhwehwem se ye nokre se ye ntwanto so se ye asem no obi di hye obi kwatu je bi ka se mo hwe onipa so asi na nse na me hwe ba ko ye se abrante bi a wo gine di wafidi so ofra bochira aba airport na nipa nya di akire na me so me hwe wo se nipa na si ti ka me hwe se ka me hu abrante no mfonyiri bi ani ho ti wo kwana akonya amane a ali ye hwe sa na de ni si enti social media no na obi atimi tena no ani dem no waka asem bia keke no wato ato mfnamam na nipa di akire nipa asom so pe asem bebre de atie ote a onhwehwem no atu di akire ye hunu se sebe so ye nam so kwa magana kwa de ye nyammo ma nipa bi ahwere wo nkwa okay so je ni Mahama asem ni ye di akire abante wo wi afi ne hunu se onye nipa bonefo enti saa nyema no na ama Ɔhaw aba na binum so ye no krasa amanyofo no bi enso fa saa akwanya no so edi kan sem a ono so kra wate wonimu sede yete na wato ato mframam efise sede tie bia onipa be di akire ye di akire nso a na akofa wantwi ne mentime ho ase na ba na akofa Ɔhaw Abrɛ efise adetie okay he me de na yenhwa adebo ase on se
said your work and said no bit me train a smartphone candy open aka ne no tetemere mu no na kasa bi e na ye kan e fa ye hudi no na sa kwanya no na ni ho na ni ho de ntia na ni ho na se asem no kra se wo beti asem no a e trafi wo fie akwa abonten a je se bia ya boda wuro na se ebia mo mehia dua ase amanyoni be papa so no makasa no makohia anabro so ebia so dem na nkramofu ahia no wakose no makasa enti wate afi nipa na no a enyens obi akoso no so be ka fufuro bi acho enti wate wohu se de etie na se be so a radio ni tv ni ade anyame adom ni ho bebre a ni papa wo ho no a ese se etimi yusu manfa so ba so te se de yeye no na tete no na ni ho saa enti asem no kan me kai a ayamanyo omampanyi da onye be ko ron sa manyo don ko na akotie news si etu aban guan set sen ho nko na beti asem no efi aban kasamfonyi na sa aban radio so na neso de na maka na obi atimi tandem no no a create asem no yeso yete ayehwehwem ye di akire de ye pese ehunu de pese yete no na de pese ye kama ye ofoforo hu se de ye kan ye no kore no de akodi akire na akwakofa asma Abrɛ enti kan no na nanom to mbo ase de nsem no tudwa ye hwehwem yesuma se bia so obi kura abba ma na yese omi ba mi se ka asuma se nya akwanhia wo ha na mo nkɔ nipa ye kɔhwɛ agitum na yasuma akɔ kɔhwɛ se nipa asuma si owuo na ma na yamte no kra na ya ba ma na no yese ye twa tubɔfo so nkɔ hwehwem ansa na nipa ɔtɔsum yɛ nsate ɛna so de obi gina ba bi twa akasamfonyi ano da to mframam na ye di akire yese ye to aba wa ha obi akɔpɛgya barabos no mu di amdika na akɔfa ebisu kwa na nya no kra no bit ma fama kohia no kwanhia anasa kwakonyo ha enti kane no de na information no bro ni dissemination information no na ye less na one source or two enti na nsem anya no kwantumi ntretre te say nei okay me da say ansa no mekofo ho no ma me ne ma hwefo nkasa na radio anasa media dwumen ni yie mu pa de is to educate the public yede esua ade ana yede kyerɛkyerɛ yede ma information across ene yanhwa said the city yede gigi yani na enso ene kamea ye se enuoma bebre ne boni mu no ye fa free media mu areho enti me dofo a wo hwam dem pese mka che onyina ne se ba bi aduru no hwehwe ne ye ene wadi akire masam ye tie enti sankofa ho de run my ball hwehwe ne ye ene wadi akire so wa ante hwe kra na wote se ma me asiedu ase hwehwe de ye ene wadi akire ofutufo anase cancer ase ni pasum ya ne de ye no kre ba enye nsem ni nyina na wo so ma ne ye de e wasum wan hwe yi a na wakonya amane